de Nana Apple, we have baby or someone. Am I fabric? Am I? I was in there. Sabi, ya bato Nana. Yeah, Bibia, yeah, Subai and Sasaye. Nana, you say, Obasa Siswa. Ya Basa Siswa. Yamade ne ba se o me som no me bo ko kabra na ya ba ya kasa no ya ta ko fasu ba fufu e na nanom se e yesu bi na wo dia bo e ban e tu ti mi se yi ne every 42 days yara is ya kwasi de ya dia wo ni na ya suban en sesa e ntina ya bi apasi ya akwasi de ni oma ope ena na nti nyame o de epe amaye nti akwasi de ni wa ubisa ho sa anye bia mbe ya hini mede mepe asisi wo baye bibi emfata bibi amaye bi emfata bia akwasi de ni na me ko kai me ho na matwe me ho afiri saa adea no nti eye nyame so mkase ya pa na sabone facha na mo ye nyi tubisa nyame de bone eche ye na nanim nyi tubisa wudua ubetwa bone dia wana achuzi na wudie wodo prayer den ama etu ti bikasa bone we menya den minni eti da bia so kan ho no ankoye bone wo ye bone a bone no kro nsam de wadua no betwa ti akwasile edu a isa ni asre se ya ye bibia na nanom nka ye ni an twaso anya den anye the 21 days do a the 3 weeks do a and your friend of kwasie for so gina on ma se wo cha on ade eti sa kwaside du ye no bani we na midi na meja bia the 21 days which is 3 weeks no me kwa kwa cha no ade foforo me first buy foforo na masai e dia ko another 21 days versus your kwaside it is any and another no 21 days be for kwaside the 21 days be me akwaside ya kwaside 40 ye bibia ye bia ye suban sesai yen kai ho ye dia atukura no ye hwe nipa so se de be ya ye fe ye tumi nyanwoma emfata ti na onya asem be gina sante yin ani mo a no wanu kwa emienu a ohini bia nka bi ma se ge beka se o ye nipa bone ye den emfata da bi unya sofra ni mu di sai se wa be ye kronkron wuni maame wuni nua wuni adamfo wo bede no kure ena ebetra kunya no so wo bedi asem tu fa enfro enya saa nyoma so atiase enti yese wo ye heman hene ye de wahini ekuro na no papo boni o ona wonda ko na no ti e bibia ye bia nyame so bibia no ye ya boso so da bi enti na ya na o mo ka se da boni ni ade all right ye da boni e wo wiase na yesi abinada yenkonsu ebia wonko akoye na bibi akoto aso abo bia akoto aso kunyo obi ama na nya dan emmo ti sada no eye wo da boni woti ade waso odi nti no eda na be da boni aye dan ama yakobo bo wiase no wanya da bi boni yana na ntutum se ni nyina ya papa na emom wo ya so ode ne dia na ko die ni kwa so ya bibi tuwa abe da boni aye dan ama Ade Damase. Yeah. That's it. We did an apple. We have to be on one sign. Am I here? Medical Macacho say, we are here. What is a pope? We are police commander. We are military commander. We are Supreme Court judge. And as I stop for Cassia. And history view of Promovia. Nada, who knows all children. When I didn't kabumba and Coswo, the Biara, a woman. You so Belina, yes, he had way in Mamma. That was bad for the end. It's a little crowd, so in the no. The Biamicas as a good. Your father say I was on some one by a bedroom. A young sure you make us here. Yana no normal somboso. Bosomi and Somia Pomboso. Sadia Nenya, Elia Pro, Bravo.
ɛne yɛbɔ nti medamase ɛmene pɛ mu no mene mbɛtena ase na makyerɛkyerɛ mu nneɛma de aka wae medamase Banya Support TV so mejo so bro ɛna yɛ daponda kɛseɛ yɛ akwasidɛ yɛpɛ sɛ ehu ɛka akwasidɛ ankasa ɛho abakɔsɛm te sɛ yo akwasidɛ ɛyɛ yɛbɛfa ne sɛ nka asɔre ne sɛ ɛyɛ ɛda a yɛyɛ si hɔ no ma yɛde kae nananom a ɛkɔ mu nsamankyiri ɛka nsamankyiri a kyerɛ sɛ wɔn afiri mu na nananom agyidie mu no ahemfo firi mu a nkyerɛ sɛ wawu yɛsi wɔn kɔda ɔkɔ na kura ɔkɔda ɔkɔ home ɛwɔ na kura ase hɔ enti no sɛ ɔkɔ na kura na ɔkɔda wɔ na kura de a ɛne na yɛsi yi na bi si hɔ a yɛde kae wɔn na no a yɛyɛ si hɔ a yɛde kae wɔn no yɛato ndi adayɛ baabi a nananom ɛda ɛno ne adayɛ no ami musa biom ɛnɛ nso yɛ akwasida a yɛtwa to afei mu nso yɛ bɛ ne da ntɛmu ɛwɔ nkae na aka no yo yɛkasa adayɛ a ɛnna mmienu ɛna yɛyi si hɔ ɛma adayɛ awukudɛ ɛna akwasidɛ awukudɛ no ɛsi wukuada ɛna akwasidɛ no nso esi kwasiada na de esi wukuada no ɛnna mako aduanan mmienu ba na asan ba biem ɛna ɛnna mako aduanan mmienu ba na akwasidɛ no nso aba enti akwasidɛ no ne awukudɛ ne ntam no na wɔtwe mmiɛnsa ɛna hyɛ hɔ enti yɛdi awukudɛ na wɔtwe mmiɛnsa na yɛdi akwasidɛ yɛdi akwasidɛ nso na wɔtwe mmiɛnsa na yɛdi awukudɛ na awukudɛ no ɛwɔ mu mako ɛnkono ɛwɔ afi no nyinaa mu na akwasidɛ no nso wɔ mu mako ɛnkono saa na akwasidɛ no ɛso kyɛn awukudɛ no na sɛ nti akwasidɛ no ɛso kyɛn awukudɛ no ɛba mako ɛnkono no a deɛ yɛ na twa toɔ anaasɛ deɛ di kan no na ɔhene ayi asi hɔ sɛ ɛno ɛna ɔbɛbɔ no dwa kɛseɛ ama na manhene nyinaa abɛbɛhyia ɛno ɛna ɛfrɛ no akwasidɛ kɛseɛ anaa ade kɛseɛ mi musa biom yɛhwɛ a sɛ wokyia akwasida a mogye so sɛ akwasida wohyia obi a bɛhyia no biara no sɛ ade tɔkye o ade atɔ ama akye ɛna wagye so ade ntɔyie ɛka sɛ dabɔne a mpempii no yɛara nkurɔfoɔ ɛpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɛda ɛyɛ ɛnyɛ ade pa da bi nya saa na kyerɛkyerɛ ɛna no a yɛyi asi wɔ no nyinaa no ɛda bi wɔ hɔ a mpanimfoɔ de kɔa edu baabi a na ɔmo ahome na ɔmo afi ɛda foforɔ ase yɛfi da foforɔ no ase ne yɛfrɛ no sɛ yɛbɔne da foforɔ nti ɛda bɔne yɛ nkyerɛ ɛnyɛ da bɔne na kyerɛ sɛ ɛnyɛ da bɔne sɛnea ɛhu ne sɛ ɛda bɔne no nti bɔneyɛ no ɛda bɔne na yɛbɔne da foforɔ no ɛna yɛaka na akora fa so na abɛyɛ da bɔne ɛda wase bebree so ɛne wɔ nkyerɛ mu nyame wo nhyira